enti minim ne emasa ohini bi a woye judge otimi ba abonte pushi no se sebi akora bi akora kasa oba beyi ano asem bi atwam obema ne maachi enchia no kora na o ma ne de ne ade no me de me nsusuye mu no me hu ni se ebia ono nso wo na agenda bi a wo prosecute Banana Sangwa Jafla de any nam ne de we wouldn't advise him to do that. Obenigasi you say Nana Samba Jafra o na wo guide no anopa wi anwumre ne de fium ohini woni nante ohu ni sen We de meda Asantuma UK ene Ghana fo nyina ase ye no kre Nana Samba Jafla sampa hene de otufo ene ne mpanyimfo etena ase edi asem o manhia amamere ne amane kwa so yeyi no se ona enkohwe sampa kuru no so no no kre se menene nenam na mekasa menene nenam na chese mpese me kire se me na me ne personal security am menene nenam ba bi obekọ bia menene na eko na menene nante ye no mfa ne se ye kumfie numuni broni beka se 5 years e oputo kasa mu na papa no menene nante kakra no mehu se wo ye nipa opa asomdwe ompe basa wo ye nipa wo de pepepe yo ene ye adwuma because wo ye mranim ni nti se obi a wo ye mrani nim sa wo appeal court na o ye bibia e wo se ye de mra na ye a e wo se mra nso ne abotre nenam nti papa ne de ubisa me a wo ye obi a ne hodwo opa asomdwe ope no kore se ne asem ni sitie no saa ene wo pese ye de to ti ubisa saa na tie papa no opa asomdwe pa afi wo so nante ben fie num se obedi akonya no ben fie mienu mu sabre no komo be no ni di ye efa akonya no ho na se futu be na so de ma no abra obagwane ye se opesu di akonya menene nam ye memfa ne se 2022 na menene nante 2022 mishia no na menene ye adwuma na aten se busumi be se miensa ntem ena o ma meti ase se omo wo akunya ho nsensem bi e wo manhia opemso ayi nipa omo hwe asem no se omo de pepepe yo eni yie ebetu yie nti me nso me hu ni se sebi asempa vize sebi nipa bonefo de yemfa ni ade ma ne nyeye nti me hu ni se me de me ne kwa adwuma na me se wo ye judge appeal high court judge that time no nya ma appeal nti me de no ana na menim na nso de to manim se adedie woni fie na ho nsensem wo manhia no me nso meje no ofew so eye manije na ye ma ho se pese matimi anya nipa sebi de nyame ya adom na sensem na wo manhia ni nyina ye wie na botofa a ebia obeba bedi akunya eye sampa akunya nti me de o de to manim no eye manije de me ka kire na ne se ye bo onyankopon pae se ne enhihye yete de nyame aka no nipa ntimi nse no so de to manim ne de me nso bi hye ni nkuran e na me bo na baso do na enyamfa ni ndi ade ba nso me hye ni nkuran bo na baso se nana se saa na te de a ye nyina ye de ahoode ne enyansa ne enim de kakra nyankopon bo ade de adom ye no e de beta wachi na ma se nyame ya adom na bibia atoto yi a wadidi no aye asomdwe saa na te woni nana nante ye nana apom drink sei ese manfo keka se o cancer o yare ahodo bibi ne de gu ni so nti ye ntinka mi ba cho ne nante ye nana ohu ni sei na apom onse me mfa sa asem a wo kan de nza amanfo mu gu social media no so no opposition for no na sometimes omukeka sa ansem no na no kure wo mu ni se me ne papa na nante ye konfie num ni enko hospital kura ma yenye ne nto 30 minutes da so ati ase wanye obi a wo ye sebi mpreduansa etiefo mfa nchame
mpanyimfo mfa nkyeme Ghana fo nyina mfa nkyeme wo yalefo wo obi a ne ho oden South Asia na sebi se ye wo se sebi mpanyimfo na kan ye se bekum oso na umpere ho okusie ho mpira South Asia tinana edurumre bi a eya na ompe social media ono tete so no oka bi na we ka bi nti ya na amanfo nim se bi a ne ho na dodo no anase bi a bibisa onya obi a wo yale onyale ne ho oden pa me ne nanti yi mi hunu bra yakase yakọ yede na mi dira chimpa me yakọ hospital ebi nsi da onyankopon hata suri do boss ro ne asase eye me dance se bi nsi sada oyo bi oya ho oya ho den fo ne ho den sanity efa ahinnie mu yemra mu kakra se oni ne nam yi asa dodo no ase nana nkasa fe dibinim se ontimi nkasa mche ebi si na fa na kasa no ontimi nka ne ne burafo nso nye saa na manfo bibiri adwene ede ka na woni ohene nam ne no ma se ekoso ade nti ohene ntimi ma bonten me kasa na bitsa onse omo kasa no efa baabi me kase ade a wo se omo nso omo busa se die ntina ye de akunya amawo na manfo kasa na bi ono ankasa nso sebi ontimi ma bonten no ono a emekasa enchire nsem mu nokure bade omni se nokure omni se waye obi a before so obedi akunya no waye obi a waye mranim ni emra adwuma no nso no ye woni ma bebira wo beye asajaja eniema bebire wo ho a emra si wo ho kwan se wo beye ena kasa nso se utisi abonte se opese wo kasa wanhwe ya na wano akopa akoka asem bia na akotie wadwuma a wo ya emra da ho because judges no wo Ghana ha no mpemfo monimu a omde pepepe yo nti obi a wo de mra na ye adwuma na wo se adwuma ni mu nso mra nso wo de ye adwuma unko gina bonte nkasa basabasa so what I say it is in their code of ethics what I say ntino enye se wo ye wo hene enti na wosole a asem a obi a beka na sabi mpradu asem na ono nso afa microphone asina no na ono nso wokeka de ye ne de na woka kobenkum nifa da bi ontimi nya saa enti saa na onye no nkyere se bi a wo obi a wonim kasa ana se bi a wonte asante ana wonte brofo ana se bi a ni kurom kura sabi fantra kasa no ontimi mfa nkyere na asem anya saa na sabi ya na me mfa nse obi a oni nimdie ena ebi obekasa judge bi ntimi nkasa na judge de obi ono obu aten eyi aten ewo court ena wanye se bi a wanam ha na yefre ne de ne court appeal court o started from scratch what I say why a lawyer for so many years ena oba bench no so was started from the lower court so what I say nti so because wontimi nkasa judge be na okuro ma wontimi nkasa ye pa ye musa lawyer for mo court da bia a lawyer for akuku dama o makọ nanim won court since I was started here eba bench as a judge okasa so what I say ebu aten yi aten e won courtroom enti do bia timi kasa bia wontimi nkasa na wo yese no wontimi enye nokore wo obi a but odinyansa ene kana asem on say ye ba security mukura na you see you should know when to strike and when not to strike semra no nso ya ehu hia se opanyini a okuta sa dibia mienu ohene esa ye judge e wo the apex court so what I say because appeal court we supreme court and na wo ho o megina ho sabi na obi a akora bia ka bibia na ono nso no afa microphone asi na no ono nso echechere n'izem da bi onye sa ade na esa na wo de dibia no aba fom nti ubisa asa na tie ya ti bibi se omampani mama ne bredi ka mu no opagya no ko high court se judge ena nonsense wakodu appeal court but ye hwe se we koso sampa ena binum ka bi se na nti judge we president ni no anaso ni president wona ne na we mu nchiri mu kakra
Sebi politics sem no de ya na me mpese nka mewura ho nanso wabisai e wose ya me atiefo ene ahwefo enya nkiremu kakra President Mahama ye obi a wonim na Nasam Gbajafra pa ene se wonim no me kura me ne nanti ye mi nsura yakọ abankesi mu mpremienu ba ko ye bra ye friend say Mahama win 2024 election menhia ene otumfo ne mpanyimfo ye say omo gba anan no makoma no tirinkwa wo fikasi mu Jubilee House Nana Sam Gbajafra midi nachi ene ekowura Jubilee House fikasi mu yakoye no otumfo ene na hempon ene na dikrofo ene na manhene ekoye no Nana Sam Gbajafra me garden na me ye ni personal security na me ka ho ye ko bi south ase enti asema me kan that time no party wa ban mu yi emu mpanyimfo na that time mo wo saa dwumadi na ase no enyina ehu no enti wonim no na me kai kakra na me nante waka bibia kire me say even high court kura before say obefi lower court aba high court Mahama penso Mahama first no odi ka ba me mfa nse 2012 enti emu ho na wode ne ba appeals court enti president the current president ayeka no ho asem we obi onim na Nasam Gbajafra pa na the second time ayesa call Jubilee House bra otumfo setutu the second Asante Mawura na ye bold a ne ya tuyeche wonananom ogbo anan call Jubilee House kesiem say dwumadie bi a abanda da otwa mu no MPP aban de share ne nsa wo ye friend se boko nsensem wo de ho report ana say ho muaye koto aban a wabai anim ohwe nsem no mu no de wo hu ano so ya ne opemso otumfo se tutu nyame kese na ye bodi a na atu eche ya ne na koye wo Jubilee House kesiem enti ho nso no president of the land Yewura John Dramani Mahama ohu no enti so obi ka se Nana Sam Gbajafra you obi a se woye new fish in the sea enye no kre woye obi a wa system ni macha mpanyimfo okroma dodo na enim no ha wa wasi aye na dwuma si afa ebra a wo share ni dwumadie asemranim ni ase no woye obi a woye known pa me no ka se me kai kakra ye call Jubilee House second time kra the general secretary or the chairman of the ruling party Yewura Ase Edunketia echia ne nsam ni di nkomo so ti ase enti do bi ka se wo obi a omu abampanyin anasa aban a wo so enim na enye nokore me ye ne personal security me ne number bia de me kan sa na tie so ti ase yes na yehufo a ompe mujasem ompe kitikiti enti ama sampa ensem ekoso semo wo ho na moti se bibia si se nipa hwene ne nkwa eja bi ato ba bi basabasa bi koso aya na ohun ni sen fa kan se de isuba sitie sema obisai de sebi nipa bonefo na esi moja kagu ya adepa so ati ase na wunye obi a we nipa bonefo a moja kagu enya ade a wo bedampo aso daye se wo se esi wo baabi se ye wukuromu a wompotemu ana ahefa so ati ase baabi a oman yanyina beduru no minim se nka baabi a beduru no se bibi ni na ekire wadwena e famra kwan so ati ase enne se me na me ye beema metwese kan metwe atuo meku nipa so ati ase enti so obi busa sa asem no se nana osuro moja na ompe basabasa nokre kire se emranim ni di adenti na obesoma sebi emrante afa wo mo de atuo ne nse kan hye wo nsam se wo ngodi ewu so tia se wo obi a wonim mra na wodi mra
na wudi mmara so a eni kwan sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a woyɛ wate ase enti sɛ ɔmo ka ne saa ɛnyɛ sɛ bi ehu no wɔyɛ ba de wɔm ne sɛ enipa kum mogya hwie guo ɛnyɛ ade papa afei yɛmbusa wei nso na wɔkasa ɔka biribi sɛ ɔyɛ judge ɛno nti ni kwan sɛ ɔba abɔntene na so ɔsa yɛ hene ka ho nti ni kwan sɛ ɔba abɔntene bɛka kasa but ahemfo no bebree nso wɔ abɔntene kasa bi sɛ dɔmahene sɛ nadamfo koraa no ɛsoduru berɛ bi no na afei ahensɛm nti wɔne n'anya damfo bi ade na ɔno de otimi ba abɔntene bɛkasa na Nana Gyafrɛ de ontimi bɛkasa abɔntene meda ase wɔ saa asɛmbisa a wabisa me sɛ adɛn na ahemfo binom etimi ba abɔnten bɛkasa na Nana Gyafrɛ ahemfo binom a ɔmo yɛ judge etimi ba abɔnten bɛkasa na Nana Gyafrɛ ɔno nso yɛ judge ontimi ma abɔnten bɛkasa na sɛbi deɛ mɛka ne asɛm a ɔbusa me no wabɔ nipa mmienu bi din na wobusa sɛ adɛn na ahemfo bi a ɔmo yɛ judges na ɔmo tumi ba abɔnten bɛkasa na Nana Gyafrɛ deɛ wo me kasa yɛ mu me kyerɛ sɛ wɔyɛ judge ɛno nti na ebi nneɛma bi wɔ hɔ a ɛyɛ ana ɛho nhia no sɛ sɛbi ɔbɛba abɔnten na wabɛka ho asɛm ba deɛ mɛka ne sɛ nipa mmienu a wobɔ ɔmo din ɔhene bi a wɔyɛ judge no a wotumi ba abɔnten bɛkasa he's a different personality ate aseɛ ɛna obiara wɔ friend is say credibility to protect Nana Gyafrɛ hu ne sɛ ɔwɔ societal respect bi a wa accord to himself anidie bi a nipa bi de ma no ɔntoto sɛ anidie n'ase sɛ ɔte aseɛ enti sɛ ɔhene bi wɔ hɔ no ɔyɛ judge no ɔno deɛ ɔse ɔbɛte asim sɛ obi adi 20 years 12 years koraa ka sɛ ɔba abeyi n'ano a sɛbi me deɛ mehu ne sɛ ɔno ana asɛm a Nana Gyafrɛ yɛ ne yɛdi n'akyi ne deɛ especially me a me ne te nante kɔba baabi biara ɛfa baabiara ne deɛ me I wouldn't advise him sɛ biribiara ni a na wabɛkasa ɛmmoa ɛnkyerɛ sɛ woyɛ sɛbi panyini sɛ ɔte aseɛ enti minim neɛ ɛma saa ɔhene bi a ɔyɛ judge otumi ba abɔnten pushi no sɛ sɛbi akora bi akora kasa ɔba beyi ano asɛm bi atwam ɔbɛma ne maakye ɛnkyea no koraa na ɔma ne deɛ ne ade no me deɛ me nsusuye mu no mehu ne sɛ ebi a ɔno nso wɔ n'agenda bi a wɔ prosecute but Nana Gyafrɛ de yɛne ne nam ne deɛ we wouldn't advise him to do that yɛn tu no fo sɛ ɔntinsim saa nyɛ saa nneɛma no because saa nneɛma no yɛhu ne sɛ ɛmfata panyini na ɛmfata ahenie na ɛmfata panyindie sɛ wote aseɛ yɛde mmara ne nimdeɛ bibia sɛbi ɛto nkyɛn koraa na ɛmfata panyini sɛ wote aseɛ nti yɛn nananom bu bebi sɛ ɔpanyini due mate mante sɛ wote aseɛ ɛnyɛ asɛm biara na panyini ɔka bie sɛ wote aseɛ yɛwɔ deɛ ɔpanyini ka na sometimes panyinfoɔ nkɔmmɔ dodoɔ na ayɛ na ɔmo di no kokoɔ mu sɛ wote aseɛ ɛna kokoɔ mu nkɔmmɔ nso ɛna ehu sɛ wote aseɛ wote si abɔnten a obiara hu ne obetumi ayɛ ɔho obiara hu enti ɛba ne saa na sɛbi ani die ani suro kakra kora wɔ sɛ nipa wɔ ma no ɛyɛ ana waa wo de atoto fam enti saa na ɛteɛ aberanteɛ bi atwa petition de kɔma ɔmanpanin sɛ dɔmahene on deserve sɛ yɛyɛ na physical judge because wɔkasa a mekum nipa mɛdɛm ebu mmara so na aban bɛkyima akɔtum ne kuromfoɔ bɛbɛɛ me woyɛ security sɛ saa asɛm sɛ wote a ɛfata judge sɛ ɔtena ɛka saa asɛm no anaasɛ tia Ghana wɔka ne sɛ mɛkum ne dɔɔso ne mɛkyi mɛdɛm mebu Ghana mmara so menkɔ court yɛmɛkyi me na me kuromfoɔ mɛbɛɛle me saa nɔɔma wei nyinaa yɛ ade a ɛwɔ sɛ wɔhene ɛtumi anaasɛ judge ɛtumi ba public bɛka na wɔkasa sɛ judges no wɔ mmara bi a ɛni kwa sɛ no bi wɔ apia bɔnten nti na mambusa saa asɛm sɛ na aka fa ho asɛm a wabusa ne deɛ yɛ asɛm a sɛbi nka na mempɛ sɛ nka mɛkɔ hɔ nanso wabusa for the purpose of education ti
enchirim kakra ne ahwefo ne etifo nso enti ase before say metimi aka say petition bi ho asem saa no me enka me wa access to the petition enka me pe bia me hunu die wom but the wom say saa renowned journalist now what this petition akoma president of the land no me hunu say wo hunu ni yobi about saa judge no aye bi wo hunu say emfata atemu adwuma no ama wo de atemu adwuma no animu ye de etwitwiri fom ena me kasa no medika kan say judges na omo code of ethics code of conduct your conduct bi a wo exhibit a emma adwuma atemu adwuma no animunyam ne kofom enti me de mate saa petition ne ho asem saa kodura bankesi matete no wo traditional media no so se e ka ho asem but the omni say ye jama president se bibi saa bedu nanimu a saa na mo bi e wo se yetufa saa de no ho no I think say me nim de kakra me nim ye se bibi saa akoka mampanyin ne nsa e wo se wo forward de ma atemu adwuma no panyin oda no na eja or form a committee no more if there is any prima facie against that person now the petition no etia no na in I think said the president will do the needful obey the say na the fata enti ubisa asa na tie na papa na de ubisa no ho asem ne de me matietie no platform beble so me madwem e bia ensem a woka no enye saa journalist no ohu ni se oto emra anase wode atemu adwuma nanim animonyam etoto fom ndi na ama wode saa rata no akopie abankese mu nti yehwe de omampanyin beye afa ho na nyame ya adom enso ne koduru atemu adwuma no panyin oda no eye the chief justice akoka ne nsa nso a ye ogidie wa rehemu se ono nso anamo ese fata bia obetu afa ho ne yehu ne puma sebele yo ebeda sipi ni kra prem no enne efutu bɛn ɛna ade ma sampa se ensense ekoso mrantie atwese kai tuo ni ma se de ekoso na efutu bɛn na ade ma wo yo medase sampa oka sampa na wabo Asanteman di because sampa is part of Asanteman enti edin kai no ye de aseda ebema menhie efikesie se sampa nsemsemi bai oma antenase na omo anamo bi esefata bia eye mmera kwan so ne amamere kwan so oma faso ama sampa nsensem eye na nasam gajafla menene namu anamo bia menhie efikesie motu ede ama friend se sampa se be ya asomdwi beba no sisi no de me kan futu a mede mamra nte ne mabawa ene ahoho om ye adwuma ho nyina ne se obi a nka na komanto ne yam yese enchenche e wona fe asomdwi a ye nyina ehwehwe e wo sampa no ebeba nti obi a nka na komanto ne yam de o twese kan de o twe atuo ene se mempene eno emfa asomdwi mma so ati ase anasam gbajafla amenene nam no obi a opese asomdwi eba sampa ti anamon bi a wo tu bia no wonhye obi akutupa se onkodin samoni bi na sampa kuro ni se ya se bi hwam na obedi wom so ati ase enti yesre adwobreo eye other side a wom nso ene nanasam gbajafla abusua etwe ye besre se wom nyina obi a emfa mara kwan so ye mfa pepepe yo na ye mfa mpe asomdwi ema sampa na sampa etumpon emaga na man nyina ti de mafutu amde obi a adwobre obi a mfa na kode enwu fom na asomdwie mera de meka obeni rasipi Smedas Royal Hotel a ultra-modern hotel bi a o Atwomakofo dua o Asanteman temu ben Ebuakwa. Hotel ye feyi se uwura dan bia mu a wo hiesie mu e wa honka kwan so. O VIP rooms, o executive rooms, and afi o standard rooms. Obambo de enyade a ehu bi mu. Ekira kwai wo Atwomakofo dua Oniga we filling station na edihwe ni mu. Obetumi afre ahomatofo yi 0249 450 955 K-Loss Royal Hotel. Yeah!